nyame adehye adofonom eduru sabri ya na ye ebri bia eye enibrisem na eyare hosem sabri ene menu nyina yeboni nti ena obema edi ni moja beye agede agi kotamfo nsem enti na amane siwuti edu no a otutwa ato no a menu nti ene ohunu amane ma yentu anamo ewo nyame nsem num na asem ne ba nyina na wodwen ho na wo de to wabrabo ho ne wutosi wo mu no no ama asofo na te ne yasrama na tene nyina wie peye jeme so amen amen yona sempa no eti edumiansa enyimo edikan yona sem wo edikan atifia sem ahobrase na twam afahye no repedu no Yesu enu se de don edu so kaniye na twam afahye na ebeduru no sempa eti dumiansa enchemo edikan amen amen oh jemeso amen amen Bible say na twam afahye ne ebeduru eya afahye bia onyankopon de to homa Israelfo ebra okoyi ofiri nkrasom no na ya apam bia afibia womudi enti bra ya genkwa Yesu ba asase Yesu no na afini ebeduru ama sa afahye ne aduru so ena ode asem to homa ame no Bible say odo won kosi ase jemeso amen amen Bible say Yesu odo nankasa ne die wo wiase no odo ekosi ase asense wo hwese de nyame asem ne tie a ebra onipa amna to du otwede ampo nyame anim na ye pa obi asoma na basase Yesu no na ye de na Yesu a odo me no na ninti amayenya ogie no wose eja soma me na meko na okwan no ene mea do odo yinti na oba asase Yesu enti oba asase Yesu nyuma nyina no wampa aba edoyen edu koduru owom Bible say na wore be didi no na we no ema Bible say ebra yadenkwa Yesu ene asuafo ne be didi no enye bra wuwie wodi ane awudi ne fie no enye sabre no sabri ayedi asiemu a yene otwedi ampo nyankopon ba Yesu no oti asefo kronkron no esiemu no sabre no kan se oni asuafo ne be sia sabre no ana bonsam ekowura yudamu na yentie de esie Bible say na Yesu nim se ya no de niema nyina ahye ne nsa ene se ofu nyankopon nchen na oreko onyankopon nchen enti osori fi adidiye na oyinata de egu ho na ofa mpapa ho de kyekire ne ho so na fe ohwie nsugu dwaresen no na ofiase hohoro asuafo nanan ho amen amen o jemeso amen pa amen se ebia obi fira so fufu obi mu no aba ha ebe na dwemu kesen se ne den na gidifu eyi we ne ahyade kronkron a owura Yesu ede to ho ma me no se yemfa so ansa na yenina atonsa didi enti o se ebra woni asuafo ntaase a obedidi ene oyi na tade egu ho se de mu hu sa sofo no omu yi o mntade e na omde empopa ho aye esa ana tawo echichire ne ho so ode bo na sene na fe ohwie nso gu ene ohwie nso gu dwase me kan ne de na bokiti ni ho na eye kukuo na omanwen aye fre ni dware san enum ne edware ene de e fre ni bokiti ana roba ene ohwie nso gu sa dwase ana roba num ene ye den fiase hohoro asu ene ofiase hohoro asuafo na ho se de asofo ne ye mo no no dem papa ho de kyekire ho so no papa ho enti obi ahu se sofo no hohoro na ho wi a na wa papa ho kama sa hyede we no owura Yesu de to ho ma me no me anka se oye na do e ho da amen Bible say eno bedu Simon Petro so na ono de ose no se Awurade wona hohoro me nan ho yi tio Peter owura Yesu edi na kigya no na onim de wo Yesu mu na onim se de ote enti bra ono mu hie no onye Peter enti oduro a ohoro mu na ho obedu Peter so no se Peter se Awurade
mimi Peter de me ma ho horo me na ho na tie sem bi a Yesu kan ye Bible say ana Yesu ka kire Peter say odofo de me ye wo sese de wuhu na akire na obete de me ye na se na wono ka hu mu asam so ne Peter edwe honam Bible say den Petro say no say brema wo horo me na ho da amen amen oh amen amen ani Peter say eyedin yo eyedin wu Yesu a wo ye nyina ti ni de me ma ho horo me na ho ani Yesu say Yesu boase no say se ma ho horo na ho a na wudi ma fa jemeso amen amen agidi for yen de wade we na asori binum ekowurade adidi a wo mo nyo ani Yesu se ya ho horo na ho no kowurade adidi no a wuni na fa tumi mienu no wiase se wuni awurade afa no wo ho afa enti yen de se awurade afa ni enya ade papa amen o me nka se oye na do hoda amen okwan papa onyankopon nam na ho kronkron so nam samra obra ko so de baaye no na ode to ho ma yen se yemfa so enti se nam wesu dia ni ye nhirama o wu ye nhiraba wati amen o se se ma ohuru na ho anu ni mafa enti se wo ha ne ye ohuru na ho a fresofo se sofo onya ohuru me na ho sanso wo Yesu afa Bible say nchemu nkuru no se mo Petro boase no se awurade enya me nan ho ko na me nsa ho ene metrim nso bi amen amen ani Peter se wo ohuru me na ho ni mi ni wafa de a ene enya me na ho ko me pese hu se me wo wafa po enti ni ohuru de anya me na ho ko me nsa ho ni mi ti hu nyina me hu no hu se me Peter me wo wafa any Bible say Yesu say no say ne wadware no ehia no adware gine na ho horo amen amen Bible say Yesu say de wadware no enya dware a wo ba wudware ba ha no da bi ebra wuji Yesu di ya de wo tra nsuom edu nu nsuom bo wo su hyeja oba na onkonkro di mu no hum no wadware amamra to die bi a wo ye ne wiase nyina no odi nsuom asubo di nam ne moja no so awte ho awohoro ho ama ye kronkro wa awurade mu o kase wo Yesu medawasi o Yesu medawasi o sase wadware enti na ma yo ba ha no a ya ma onware bio no enti Yesu ka kire Peter se de wadware no de ehia na dware bio gina ase ho se de ye oyi Bible say den na ni nyina ho afi na mo ho afi na enya mo nyina na Yesu eka kire se mo nyina ho afi mo ho afi na nso enya mo nyina na ono ye kumam karifo na adwem temfo no na onim se wo mo ahie ni nyina na mo nyina na ye papa na bisa ho se sabri a wo ha yi wadwen pa a wo de wo ha ne sen wakuma mu ne sen se bibi ene wadwen no wakuma ene nyame asem ne nko a me pa wo chewo ye ba bepe adom ni nhira ene won kroku tumi e de akotu anamo na adwuma num ma sofo ne nti na wo nsrema wo na wanya nhira jeme so amen amen Bible say den na onim ne obeyi no ama we ti no kan se enye mu nyina na mo ho afi no yanko na owie won na ho horo no na ofa na tade na otran asibio no o se won se mo hu ne ama ye mu yi mo de mo frem kirekerefo ne awurade na mo ka no kore na meye ampa afi se me awurade ene kirekerefo no ma ohoro mo na ho a na ese mo nso se mo ohoro mo ho anan ho bi amen amen oh amen oh sa hwede we ne enokure gidi asafo onyankopon nam ne tumi so ede a kire yahunu wasisi ayede a wamayese na ho ne kyese ade a entwamu da enti ekuramu akoso owura Yesu beba na wabeto se yekuramu se de hoye no sanso wase akwa ne akwapa ne ne wura beba beto no so hoye saa ne minu so owura Yesu beba ne ekuramu ye nsa obema ye nkwa kase amen amen nchimo ya edunum no yanko na mama mo se na ho se ne amaye mo no mo nso mo nya saara enti oso amayese na ho enti biribia agidifo nyina bedi ahia mu no enkanya yenko sanse Bible say obia obo awurade di agi Yesu adi se wafa ne se ne kra je nkwa osmo owura Yesu akonyankopon chen no anka ahyede kronkron we no oso ofa so nanso menuanum ebidie
minim se nyame ko omo so mom ahyede we de omo so mu ni so na yen no kura gidi asafo de onyankopon nam ni tumi so mehu enam mpanimfo so mehu okwan papa yi a na ye nkonimdefo enti hwe wakwan yi na minim se Yesu ba ne o kina obekọ heaven jeme so amen amen Bible say den no kware mesimu se akwa ensin ni wura na osomafo ensin ne osoma ene de ye nuanu asofo no bi a che Yesu se ye kwawrade adidi a omo hore na ho na omoko enti se ufra so bi mu ne ba ha ni wo hu se okwan papa a owura Yesu nam na suafo so ede to ho ya pam de to ho man no se wo beto se bi a na nne uye nkonimdefo amen na ye gidifo ye nkonimdefo amen na de Yesu sheto a apam na hyade kronkron no eno se ne nam sase Yesu se me no okwan no enokore ne nkwa obi nkwaje nyankopon che je ofa me so enti enam Yesu kwan so de a na minim se aje nyankopon che eni be kopie jeme so amen amen Bible say samunim wenum na moya enhira ne mo amen amen enti ne me se ye gidifo de ye enhirama o wi enhiraba wate enti ye ba ye ne sofo amankwa ka ma waninyi owura Yesu a wanyani wanyade nyina de otu mu no osuche de wo wiase enti sa woni be ma bi e beto nsa didi na wa fa o se ne kra na je nkwa wa fa no na wo hu ni se wo ye biribi enti wa fa o de aye ne de a afi den na aka biu odofunum me pa mo chewo hwe wa kwa yie na owura Yesu a wagina di no minim se de tie bia no oba ode ebekọ ne nchen Kristo o mente ase da amen yanko enyemu nyina ho asem na meka me de minimo na amapa won na eye na kyerɛsɛm no abamu se ne odi mabodo na wama ne 19 so atia me ye de ye mfa 90 ya Yesu se wo mratodie bi wo mu no bedi a watia Yesu enti ya ne ato adwum bi se Juda onie wa ye Awurade ama na ye to ne yesa na wo die ne wo die be ye Awurade ama emfomso ne mratodie bi wo kwam na obedi aduani pa wonam so yi Yesu ama se de Juda ye no me pa ocho emparo so be yesa enti ade bia mratodie a wo kwam no masofo ne ntine ensrema wo na wo meyi Yesu ama se de Juda ye no na oye no wanya nhyira enti se wanya ne sa na obedi ni wani ni se de tie a obedi enya hawo ye mpe hawo ye penhyira ne adom Kristo o menti ase da amen Bible say den afi me se mo ansa na aba yanko na se nya ba mo agya di se mene no no kwara me se mo se ne a oje obi a me so ma no no oje me enti yaji Yesu adi yaji nyankopon na adi Yesu obi a obeje di osoma no no waji Awurade enti yaji Awurade di ane yaji nyankopon enti owura Yesu a waji na di ane wo fie mu no waji nyankopon na adi na ono a waji na di no obema dankwa jeme so amen amen na nia oje me no agi nia osoma me no yanko jemo a eye aduenu baako Yesu kan asa no ne ho yira no enti bra Yesu echechewe no hum ne be hye ne ma ama na fe wo hu de onye ne ho wose ne ho yira no ahode ne bam echen se de no wokasa no ena ose de na ya dance se no kware mo se mo se mo baako be yimi ama jeme so amen amen ede ne odi be yi Awurade ama Yesu Abraham ne bam sa na fe ne ho yira no no wose anokra me ka che dum yeni mumu baako e be yimi ama sabre ejira he no aka se empeni se mumu baako e be yi ama nka ba ka se ye wanya nso wadwen wo de tia ne ebia no yi Awurade ama se wadwen no wakoma no ene Awurade asem ne nko yi a paucho frasofo no Awurade mfa mbo ne chemi seni ne ensrema na unipadua ni nyina yie na ebra Awurade abodo ebe wuro wanum abeko unipadua mu no onyame nam ne tumi so de tumi bia be wuro mu ama obonsam nhye bia obehyafa ho no wonam nipadua nso asai bonsam nyuma jebe so amen pa amen ana asuafo no hwe won ho anim enti o kan sa se obako ebe yi na ma na fe we hwewen ni we hwewen wo hu ne ku a ode no wonim de ode no yanko na asuafo no baako a Yesu do no atwere Yesu kukom
ana Simon Petro bu na ne se ne se bisa no ne o ka ne ho ase enti be o kasa no na se de yete hayin ana Bible say osuani ni ba ko a na Yesu do no Yohane a wo twere ne kukum no Bible dia dan say Yohane a o Yesu e ka ne ho asemi ebra Yohane suboni ba no yi ni suani enti no ni mu niam ni nyina nti de Yesu na ama Yesu panasem ne na ho brase nse de otie no enti asuafo no so no se de ne modem na ho kate no Yesu panasem pa no se omchense Yesu Yohane bisa no de se de otie de obisa na obeka ene Yesu se de enti opatwere Yesu kukum ase no se Awurade ene odan na ni kire de se Yesu Awurade hena ho na o ka ne ho asem edi sabre ya me no me gina wanim se kyekyerefu yi ho asem ne ye ka bisa ho hwe hwan wo anase ye hwan ya Bible say den Yesu boa ase no se ono na ni amede abodosin mebo mu ama no amen ene Yesu say wunimu a mede abodo ebema mu yi ono ne de mede abodosin bebum ama no mebum a mede bebum ede ama no ono ne beyi mi ama afi ne obi aye krado obi afi na ni ehwe de ekọ nti eduru so ne de ma one se ye mumu ane chase utie yiye na afi obi ehwe de ekọ Bible say den na ode abodosin no bo mu ma Yuda Iscariot enti o chiche no na odu Yuda Iscariot so no oyi abodo no obum na odisi ani na ode ma no na oji abodosin no achi no na Satan ehye no ma jemeso amen oh jemeso ami o den na ma Satan wura ni mu den na ma bonsam ba ni mu oye pe o ka sa de ma no na efe ni bufu ye enti sabri sabufu bi wo mu a ka kire mpani ne bonsam awura wo mu wase oje bodosi na ntemo an Satan wura ni mu oje ye pe ni bufu ye na efe obi ehu se ono na obeye sa de no na efe ni buafu enti sabufu wo mu a abufu enye nyame tiri ni mu ade ka kire asofo yi ne yem se nyame ma ne sa hom no emfiri mu na aduani be wura mu a ayefa pimbi wo mu na sa tumi na medi unya ama wan kwatemu jemeso amen Bible say den ana Jesus ese no se ni awore ye no ntem oje ye pe no se owura afi de wanyaje de obeye biaye na owura Yesu de onim de wakoye na so esefo de no munim ana Bible say den yenko na we de wona watiti adidi eti na dumi enu ne bia nimu de enti a Yesu ka se krache de obeye ne ye ntem adafonum nyame ade hye momme hwe de nyina yie na ene ye nyina ekopie nyame anim ono aye kumam kaifo na adwem temfo no onipa bi adwe ne nakoma se de wote enti mepam kyew enne de ye da bi a eye da nini bi enti wadwe no akoma na se bibi wo mu a emma nipadua ne wie paya ebemo anya hawa me sew bebre we de ye nyamfa mre o manenye wa filosofo ni bi ko ebi wani mu ho ko ka kire no na won srema wo na nipadua ni nyina yie na wanya nhira jemeso amen Bible say den na ebinu susu se Yuda kura kotokunu enti Yesu ka sa na omunim se omunam nyina Yuda enni kitaboto so omunam na obi che omusika bi a na waje enti bibi a chedie bi ebeba no Yuda ne ko ne nchen enti no onim se zikaboto no ska no aba ho no o kire so onyi bibi nko ye bibi na nso ne nyesa na o ka ohunhum na omo so yadwen honam Bible say den na Yesu ka kire no se kototo ne ehia yensi afahye no na omunim se o ka kire on se onkoto de ehia emfamisi afahye no aye besia no ana da ye nim no nso ne nyesa na Yesu ka Bible say den ana se onfa biribi ma ehiafo ana oji abodosin no tamara na ofi adi na eyanadwo amen oh amen onkase eyanopa netiza asori bi ko abo awurade adidi na nopa enya awurade yakwan no enya awurade nhye no se wo fira asori bi mu ne baaye ene waba ha waye nhira okwan papa owura Yesu de to ho no eni enti se ne waba ne se eyanadwo se de Yesu kan ye no a na ya ne yem ya se asori kan ye no omunim se owura Yesu anadwo ne yi ni man
meko sofo Yeremia omayie ene ye ko na ase asoro ne koduru ye no mo ye ade ye me yanse sa test we omo kan anso anopa no nkro omo kan we nyina no omo kan we di na nopa wo mu di no ene omo ye se obi a wo asoro bi mu na utimi okwa awurade adidi no utimi bedibi nti ewura hom no menim de omo ye na o hyese no de me ko ba bi di asofo nti ho eme ko tena ho nti sofo mfram se sofo brani ehia so me so we de ye nyame asem kire se nti me de me nyo no so ada me so bible say eni na najo wo anopa de mi de mi ni nti mo de mo nkoye ma de meti ho na omo so le ko bo mpaye na oyi hye omo nsa na omo memena ye na omo de ko mu kurom sene wo ogidi ni na wo hunu okwan papa wen a me pa o chewo tena ha ya na eha na owura yesu timi tena ha na obobra papa eye de onu awurade pa oyi ni hu adi a ubenya nkwaje jemeso amen wa ba foforo nso mo ni nyi se wo behunu okwan papa yi okọ aka kire onu abi a wonim na kire nse se de na mo de yawu ya yira se okwan papa bi da ba bi na onu nyina mra na o mesumo owura yesu na o menya nkwaje sa se ye kwaso se benya nkwaje anya sa ba bi de ote ho no obeyira so obi ba bi de ote me ne a na so wo asori bi mu ne enkyerɛkyerɛ ye kan enti sa wo asori mu ho a ja asori ne bra fa ho be bonu kura gidi asafo ne mfa kyerɛkyerɛ papa we nkyerɛkyerɛ wo na wunya nkwaje ma wo kra jebe so amen amen bible say den na ya najo eye fasi wo kontofo ma di kan tie du ba ko enyimu ya die no kontofo ma di ko enchemo ye adie no bible say den ende semu be hia fa ko amudi awurade aduane no a enye yie bible say se be hia fa ko a ye di awurade adidi no a enye yie renti ne bra ye ba no pastor no ye ma didi no enye sa ne bible akwankyerɛkyerɛ enti sa sori bi ko hia no pa anopa no a o ma ko hia se ye ko sori awurade ne o m ko didi a bible say enye yie enti wo ko akachiro ne bi se awurade adidi no a mo ko na anopa no nyame asem se enye yie kan koli bible test yi kire no no fa nko kire nsofo se me ko gidifo no gidifo nse bible say kontofo ma di kan tidu ba ko nyumadue no se ye kohia nopa no a ye didi anye yie ye kwa didi ne ahuru ye na ho anye yie ye nko na wia ye ko na najo enti papa me empe ho ye bia awurade o ma enti ase da amen bible say den ende se mo be hia fa ko amudi awurade aduane no a enye yie efise obi ara di na nkasa aduane ansa na okom di binom amen amen enti be wam chow zeze de ye nyamfa aduane ne ma kom de wa kopaduane bidi sase ye unya di wie pa wuntimi ni di bio enti anopa de obi wo hokwa akwa aba osma late enti me kwa sori aba wani dio na o de okom na kwe enso ye mfa kom ni abodoi ye mfa kom mawurade pro ho enti se kom de wa ye pa chow bomodin akwa ni mu hokope bibidi ansa na obagiwi ato so anyway ogiwi pepa umfa bibia ntoa no enkawa no koisa de beche na aye huhu kuruku mutumi na wurawura nipadua nti wire ne bojam aye ahum ne ham nipadua kwa ni nyinam ayi brobo ne bi afiro mo nipadua na gira yie adepa beche na onyame na monkroko so aye nipadua ne yie jemeso amen amen enti wudi wi ankofa hwe nkawa no komo de wakope bibidi sikom de wakope bibi no unyaje num pe eno ano no gi ade achi bible say den na ebinum nsoso abobo na muni afia mudi nam no mu eno obi say wanse muni afia ye wo fie ye ba asafia da woroma enema nyina ye fam bibia wo ho anasa mubu onyankopon asafo no anim eno obi say wo mu akoso adidi na nopa no wo mu bu nyankopon asem na animtia sanse nyame asem no nkire esa na omo ye nsa nje nyame asem no omo bu na animtia wo ma nyane se de awurade asem tie ye gidifo de ye mu nyame asem animtia se nyame na ma ne kronkro so a kire okwampa yi a se de okan ye no saa ne ye beye no ne saa ne ye no kristo o kira hen da amen na mo hye wona woni bi ni aniwu so ohuwo bi ba ha woni fie ha ani woni ba bi obedidi a na komode ni oni ba bi obekọ na obi sase ye hye wo oni bi no ohuwo bi oba ha onye duani ni ye no ye hye na niwu da bi ye ba ye ohuwo maame no adawro ma ohuwo ba ye nyina obi anya bi adi
asafani da ne mpelifo ada Roma abuso unya bi akohunu on kase papa nya bi o enkaye ne bi ho o de bema na why fine Kristo o mente ase da amen Bible say den me se mo sen me nyum aye na we die me nyum aye da bi yanko enjemo ye aduonu miensa na me die ne me nya me free awurade ko enti osman Paul say wonu die de onya free otumfo Nyankopɔn ba Yesu Kristo o chiame kronkron ne ensem no eno na ode ma yen eno na gidi empani etrase hu ya ye de ma gidima de owura Yesu de ma asuafo no de owura Yesu de ma adikanfo no saa honkrunkutumi acha de papa yi eni mpanimfo ndi ato ya aya wonto aso bedu yen so a enenso wuti bi awurade wo nhyira wo da amen enna me de ma mo se awurade Yesu anadwo wo yi ni ma wa kasa bia ofa bodo na odase bu ena odase ni obubu ye okan se ena okan se menipadua mabu amamu menipadua mibubu dia mamu ninie munye yi mfanya menkaye jemeso amen eti ena ye ba urade pro sabri ne ka Yesu eti eduru bibia ebi se Yesu amanihuru dabi eye sabri ne ka Yesu ebra ye ba urade pro no ebri we ne de ka urade enti se ebinum nim dabi esi wo se eda no ye de ka Yesu a ye gidifo de Bible says obi ye se opamani adi a ye die ye musa na Kristo asafo horo ni musa enti ye gidifo de sa Easter manhunu de enkan die nimu na ye papa nse ye ba urade pono a eno na ye de ka urade wo nhyira moda amen Bible says den ne sanso na didi na chi no ofa kuru aka se owie didi no ofa kuru ano ena o kan se kruwe ni apamfofro mankasa mi moja dabiala mo benum no dabia mo benum mo fa yin nyame nkaye amen enti na be kai Yesu enti mo ye aduonu nsia na dabiala mo bedi abodo yi dabiala bedi abodo na benum kruwe na ye benum awurade kruwa na no mo nka awurade wom enkosi se obeba jemeso amen enti ye be firi akwe ye kwa yire ho ayi nyame adwuma ni yie sire anopa sof penny mark echechire no efiri Yohanes boni na so ne ye oso hini no adwuma na abrane so de a sabire ko ye se urade se ebre ne ne beto nsadidi onfa mu nkanya bi mewure mu de ne waboto no ofiri akwa wakoma ne ho so wa ye nyame adwuma na abrane so ne yede so na enum ne obenya nkwaje na oyi ne ho adi a obama na mo jemeso amen Bible say den enti mo ye aduonu nson o say den enti nia obedi abodo yi aha ne hia me pa mo chew Yesu Bible say obi a obedi abodo yi anase obenum na obenum ya no nia ense no se de ense ne sen se emrato de bi ewo mu na wo de wo kata so edibedi a ansa ma wo di obedi no obenum se de ense no obedi awurade ni padua ne moja honfo amen yempe fobu kura de hunam fam kura okodi asem ne ebu fa anye ye pese awurade bebu ye bem no amayamo enti me pam chew me sew bebre ne ebe ne eni fo awurade anim no se ho hwe so ho hwe bisa ho hwe se ebibia ni ho de a ene ene we nkonmedefo Kristo onhyira moda amen enti mo ye aduonu nwotwe o se den na manipa nso ne ho hwe na onfaso eni abodo ni ano mefaso so ho hwe ansa so ho hwe na faso ebedi abodo bi o se mo nipa nso ne ho hwe na onfaso enti wo hwe ne bibi wo ho a ene asem no wo hwe ne baye bi kura wo mu na emoa wa emedi enko hunu amane ana no ne penda ne eka ya hunu bi ye nim bi ye nim pani nam enche kwa kofodua baye saa wo baye wonu ye kan wantie odi yedi ya yedidi wie na park ne so no Jackson Park ho saa ye wie ni nyina age chinsa me kodae ade achi e ogina ho ebu nani pre adan ya me ye baifo ene mpani no esewani me pa cho se ho moni wo mu a me sere o medi ni won konya hawo Kristo o menti ase da amen na manipa nso no hwe enti so ho hwe na onfa so ni abodo na fa so di abodo ebi na onum kruwa na nom bi
minimum say ye die hyemu de obi eso no ho ahwe say ofata say osese odibi awurade onhyira moda amen o Kristo onhyira moda amen Nchemoye aduonum kron yanko na nia odi no nom se nia ense no odi nom di atemu ba enti wo bedi no nom se di ense no odi nom di atemu ba ho aho enye me enye asofo ebia won kase ni padua no aye ne bone efise wo mu ni padua no yi se wo mu awurade ni padua no ubu ni se ayade bia eye ade kitua bi wo mu se eye biribi eye tumi bi eye obema bi ena ni nipadua ena yede ma wo ni moja ne yede ma wanom wo mu sa ntebe pa oche hwe yie sisen mu yie na awurade enye oyie na minim se adidi achi se ne hu na mra obi wo mu a minim se ye be hia mu bio no wa ye din no wa ye hye no wa ye nam na wo ye adwuma no se de awurade pe awurade wo nhyira mo da amen Nchemoye aduasa yanko enti na mrefo ene yalefo bebre wo mumu na bebre nso adeda na se yebu ye ho aten a Bible says yebu ye ho aten a anka omu ya omu ye ne ewiasefo no temu adwa no so a ye de ya so ye ho ahwe mu se bibia ni emu nti oyi ne ho adi a ye be hu se de ote ono so be hu se de ete nti omu ye ni wiasefo nti wiasefo no de omu kogemu a ye nka ho awurade men pare da amen na so obu ya aten a awurade no twen aso na wo mu ye ni wiasefo yenko Nchemoye aduasa miensa enti minuanom mu hia mu se mu bedidi a mu ntwen mo ho mo enti ne yetra ase a bedu sabri yetra ase a twentwen se wo a wo ma enti na ama bedu sabri ansa ene ebedi nyame asem tira ene man ba sa awurade o ma enti ase da amen enti minuanom mu hia mu se mu bedidi a mu ntwen mo ho na se okom di obi a onidi ofie na mamesia amenya atemu osansi subi ntibe pa cho komode wa kodidi yanko na nia aka no me ba me kirem amen amen oh amen amen di aka ne de se wantie no bedi a di aka ne de ono owura Yesu na agi Nyankopon dia ono aye komam karifo na adwe mu temufo no ene onimu wadwe no akoma ebre uye wadwe se woni na ebehia no woni na di behia e sase bredum ye no hia no oni obi adwem ohun se de yuda te enti se wote sade a hwe ho so yie anya sade a oso oba se wo mu nipadua ni ye no de ubu uprim akoma na obedini di ye obrekwa na ense no oso oba obabisa wo mesem awurade se okra bi mpo aye bone a ene wonimu a awurade mfa nche no na wo hu ye mobo na ye ba nanim yi yedi a yenye nhira ne adom na nya bambo no ma ho krokro betimi dia ye na adwuma na wo yi ne hu adi a enya nkwa ne tumi nti o nhira yen da amen